na mpanin so aka cho say you free krom hini aben so e be yire wadwabo ase na o ka okasa bi na won ti ase na wonim ne fare ba ya e na o ka ne bia keke e na fa ne tra keke nanso ye komu yi a sa kasa ye kan nyina no sa nsonso wo so sa ye kasa ye kan nyina so wo ne ye enti na ye nya na idie ene na awase ye kai ye ho tete obi kire ene ensi obi sua enti baby a wo bia betima join live on Facebook na all you part of this show and you're one of a kind unya ni babia I just say Akoma FM 87.9 only remedy na ma mention say free na hona na oda ma memo akwa menu amejo so na mpombo ko de bibia boko every time because we baka safidi so amafo atwen wa che no kre on say o program na kwa Saturday. Of course. Saturday so the onim say yida. Tia na daje no enshada eniwo. We are making me we ye according den. Anope makoba akodada nti. Wow. Ensem no dos. Nti ne ya wonta nyame no. Enye say ebia me ana me mpese meba. Me pese meba na sabi. Ya so kakra enim no yetimi de aboa afofo. Because nananom say bibia ya hwe biara no eda ho. Okay. Sankofa. Sankofa no ewo wachi. Enyerai. Enye yenchi. Da bi enye yenchi ewo yachi. Eda ho. Ai. Wosan ho. Osa ntu zo hwe symbol no kra na. Ya ye akukọ bi aso okoso kosuam. Nti agina o ma so okwa me asa awo na mana so abaye abode ye foforo. Odi agenti sankofa no wo kọ no akwahwehwe wo true self because ye wo na abaye abode ye foforo na be hunu true self. Bo nipa wo ye okay because say enim de ye wo be hunu de wo ya na de ona nanam agya ato obi abete ase okay untimi nti ase ti afanyo matra ono na we de wa invite me ade na mefa akwanya so na mama miwura santene otufo mama ne tiri nkwa right adwada eye na woda nti me ma no happy birthday in advance. Of course. Yeah, ma tirunkwa. Nyame nhiraw. Nyame mo ho ban. Ene said ye wasi aye asante kese. Wasi aye Ghana kese. Minim so obeye amana broso. Me ma tirunkwa. Nyame nhiraw. All right. Na odi ene se me di kan no enkomodi na mbese me ne odi. Ye nko ne gidigidi bia but ye be ko no very sure. All right. Komejidi se dodo no epe se omutie enseme fa ye ho. If the don't know how person musuan se me fa ya ho so enam so munim ba bi omunim kwan pa on be fa so mbesu ntino akwa bibi ho me pese ye sha ase free e de nsunsuan so na wo se obi ntene kasa so emu a na se obi ntene kasa e wo nsunsuan so boni bi e wo nipadua no so yo me da se we de me chia madehia so heman kwabre heman ene heman e wa santemam anyina heman no do so okay na me na me ye panyini machia wo mu nyina me da wo mu nyina ase se tambia me ba radio so a ya na wo mo so etie me na wo mo nkoso ntie me ya se ade na yera a wo se ahwehwe na ye boaboa no na etime de yekoye kasa eye bibia eho hia pa wo hwe ekuro bia wo makoso bia wo mokọ wo manimu a wo mo kasa no mo de yo bibia kasa so obi ese wo kasa ana sadia kasa na tie no wa ma wa ntie ase a ebedi unya saa I was out tie ase oh I say what me your friend is awansa na makoba bi no bisa me say obi bisa me say na saa awansa no kra no ase a kire sen but e da me so eso me ntie ase what did I mention say basa wa nkasa na de na ye den edi unya because kasa wo energy ekuta vibration nti enya de a wo sa wodidi agro ti no yetimi de kasa bodua ma ne ye adwuma no enye bibiketo akora sa wo kasa di unya wo bebresa nti wo se yete ye kasa no ase ya anti ase a emwaye ti kasa de me fi se wo se ya me ye ne ko no ye nko azu ye kasa no da bia me kam se sa kasa na kan kasa no ene na kasa bia free bubai okay kasa nyina ni ti started from akan kasa me na me ka kira wo wow me na
kasa bi wo wiase bia ne ti started from akakasa etimeti ma kyerɛw ankra kasa ya twi kasa twi kasa bi ya ka ene nkran ekɔ ese meti ma kyerɛw anwona kasa ya ne ma kyerɛw hausa kasa ya ne twi kasa ekɔ what is here kasa ni nyina ya frɛ obi kwadwo okwa nkranfo beti ma to din kwadwo a sabia kasa no katrema na dane kakra what is here ha kofi anwona so beti ma to bibi sa nti ya kasa ni nyina ya kasa baako jesa teni ente kasa nase nti se obi nte ne kasa ase nsusan so boni bi wo so wan wi abrabo na abon kure beti manya nsusan so sa o so oti ase on se hwe so hwe a ye kwa yi a se ye wura ba ya ne onwum bi eto obi o se ye ana se bi a friends waya woya ye ni muko ye ni mudani o santi hino waya no ase a chesen wo de konkra kasa mu a yanko chale waya ona meja nti yesu ya pa chile se waya ye ni muko no mum yanko ni ni muko ye ni mudwane onse ye kan wo nkra kasa akan kasam but esa won nkra kasam of course kasa ni nyina ya baako ono kasa ni nyina nti wan hwe ya won tinwoma no aseje se ye man hu kasa no the way a etie wote no ase a wo se bibia wo na me pese ye hyase e free kasa ye kanu empempe no ebi a obehu obi a oye nanan obi timi hu so onana won kwaso nana won kwaso on ze menim se makana adade a menim waka ba me pese sa ekomo bi on ze ye kasa won kwaso a enye won kwase enkwatentene okay on ze magdika kasa ye de ubedi akonwa ye de wayi ma musuo ye de waba afode what is here ye de waba afode ama oman no enti wunya sof na musuai pe chesante yin pe waba ya abode afoforo se wo sa kronkron abra bonko na wo ye den wo bo woni kwa so usisi nipa woni kwa so ya nwoma emfata etu obi ehia wo no wo chia wo senana wo kwan su o fa kwa tenene no so enya onkwa so eya wo kwan so fa kwan tenene no so wo kae se bibia wo ye bia no fa kwa tenene no so because wunya amane na akogina ye wura animu a obi anka bi maw se bia wura da roma we kura de o sha na boni a ye de anka fa che no wo ti ase da bi ko ye de wayi mamusuo ni de obi nya den enka bi maw e wo se wo te ene no na ade ne ye den eye adwuma enti eye wo kwan so enya won kwa so enya se bia nana yankwada da bi ma me ma won fato bi kra wo Christianity okay omo kasa bi omo ka omo se de ode ne wo to awurade so no wonyera na wonya da de en nkwa enya nkwa da ekwan ana omo ye no nkwa se ana se book ni se de ode ne wo to awurade so wonyera de ana se ekwan asem no wo ye den oka because we be gira na so afa kwa afoforo so na so afom kwan what the asienti was it the ordinary no to awurade so no onyira that means onfom kwan na mo onya da ekwan no because abrabo aye bo nyina ye ekwan na say aye we nya everlasting life da bi nya everlasting life wow ti do what be kwa ye bi no mo se ni bakwa ye so for so Christo ni pa wa wu ede na to adakam no mo sa atonyum wanyum no mo to mo se dey otiasio wonwu yo ni pezu na sha adaka mu ye na ekọ me na domti wonu what they are obso otiasio wonwu yo misreza because ni oti da bejo ye na sha adaka mu ye na ekọ oba no kure ne se eye kwan tenene no o se ye nyina ye den okay eti na tete no so obi tu kwa akọbọ bra okokra ne papa se ya hwe wanamon eyiye what the azia won ka bibia nkyere no no asaka cho se kyerem yonko na me chiu su ban ti hwa wanam oye okay because ye pie free anopa obi epe anam kronkron no aye de wafa so obi epe kwan pa no kwan tene no eti obi ofasa akwan no so no eti because papa we do obotene ne abrabo ade no obotene ne abrabo e kire se ote ene no na ode bo ebra no ye woni bi e kasa kire yen
Obia wo koye boni bibia ye bia na ne tu e kasa so ye kramo so ye Kristo so ye hwan ye honhoma nyame dia manipa ye spirit ne wo ye mu no so ye bibini so ye broni kasa kire ye 24 hours 7 days na so odene ene ye nipa what the azie enti wo bia wo ye ne de wo na kwan so yes papa we de obotene ne abrabo that means ote ene no de ye den ebobra ode bobra okay tene ni yes we de tene ni otene no de ye nwoma na say the mbusa yen say won kwan so no de nyese bia na have long life dabi na wo kra wo nkwa no wo bi no abeka jiro bi so obi nya bi obenya bi wo de na mejo na say e kwan na wo kwan so fa kwan tene ne so okay okay na yen hwe kasa bi nso aya na empenifo ta ka pa say obi afiri mu na ye kasa bi a dem refa due ni amane hunu sakasa ni modu mo adu pa me pese ya ti ase sa na e kire se dem refa due ni amane hu ya kakasa na mana ye tra ko nipa wu a ye de no to amene mo ye nim se wada tina broni fa no rest in peace okay what the as ye nim se wada ti na na say enana wo da no ti o demri fa what the mejo na say dem na famu ne koduru ye ena wo ne demri fa due wo dem no afamu akoduru ni ye na wo koduru akobo wo mane ti o onzo ti demri fa due ni wa mane hunu amane a wo mane ye a wo hunu ye no wo koka okay amane wo sa abrabo ya bo no ofa no apia ofa wo mane ti se demri fa due ye wo dem afamu akoduru ye na se nye demri fa due dabi wo dem afamu akoduru ye na wo koduru a amane a wo hunu ye no wo kobo demri fa due ni wa mane hunu amane a wo fa mu ni de wo hunu ye no koka wow wo se demri fa due ni amane hunu to kone kobo amane de wo fifa mu no ene de wo hunu ye no kone kobo what ya yedi ye kasa no ye kasa ekuta energy won za makacha wo se kasa ni mu na brofu kasa ye den efi bai wo ka obu a ono onya adwene ba me beboa mo ate bibi ase okay won za dan be ka se if you hwe broni dictionary kura wa ya words ne dodo na the transcription no ya bede no omde ye all nyina wo sa hwe word bit is a chalk wo ko transcription na all what the as cell the transcription ye what the mejo nti sa nwoma ni nyina no ye na kasa je se me no mienu ne ye ntɛ nwoma bi ye ntɛ ase because o ma me ye hunu no kore no ama me ye hunu se kasa ne free mu kasa no ye ne ye dia kasa no nyina no anwona enkran akan ni ade nyina ye kasa ba ko na ayeden afrafra wow ada anwona fo nto kofi kwabna kudwo ni asa ade no enye ya nye the same name enkrafo enye into the same thing ade ba ko ade ba ko na ye hwɛ kasa bi a ye kan se kan wo ho like hurry up kan wo ho oh say ase wo nante na bia wo nante brebre na oh yo ni ase kan ho oh za asante kasa mu ye kasa kan wo ho a fa ne se bia wo gina phone so wo chat na wo chat no na de wo ne na ekɔ no bi kura wo di kan agya but ade a wo ye no betima pra into wo pese o chese kan wo ho o kan wana montu so kan because one kan wo refi wo ho one kan ya betima koto gatem sa into so kan wo ho ti ne se kan enye se bia tumurika na ye ntentem dabi ya fa sa kasa de sa na tie yeah ba kan wo ho se na me kan ye se bia kan ho me say hurry up dan but enye sa na tie o kan wo ho because anamo na say o kan wana montu no bia ba ko wadwene ni nantie no so wadwene hwe baabi tuza maami bu one ne ba ekokrom na ne ba no waso ne ba ne so ba na ne ba na hu bibi na ne ba no hwe adokode no to because ekwadwo kan ho che say yi wadwene free ade ba ko ade na wo hwe na wani nko onantie na anamotuo no kan no wow kan no nyanya sa wo bepira on twi kasa no ya kasa no me say eno nko ne kasa ekuta ayi e friend is saying character na je say ye kasa kan ho na je say bia pra ho na ko pra dabi na say bia tutumilika bi na bia say wo ya fast focus ade a wo ye no be focused because why you kwan asa wo hwe bibi foforo wa attention akodi baabi thank you wow what the agency
kasa bi ada bi ame de ameka ne ze wo kyere obi mu no wanto bo ankyere no baka ze de wo ka no kra no enye saa na ne kwan wo but wa wo tena se abon se no kra na me na yenhwe to bo ase kasa bia to bo ase yo matwas like take time mate emu ze ya na nwoma we nka wo twotwo de bremia na ma prepare ma but okay. Fine wo ze me madaje ni nti no because kasa bi wo ha simitri ma na mpese me busa na maybe tisa to bo ase tisi ya unze one papa yi e bia na obi anya asem right na wo kasa gigigi timi se to bo ansa na wase unze kasa yese si bibi kire otufo ka bibi kire otufo ti ade a wo ye no to bo ansa na waye den wase e bi kura no to bo ansa na waka to go ye say ya ka na waka but e wo se bibi aye ensiye sante kasam yese si bibi kire no na se ka bibi ye den e kire no ono nti tobo ase te tobo ansa na wase ebi kura no obi anya asem no di bempa but yes counts wo side of the story na enam so wo ya no gigigigigi no wo kan intentivity no de ono ogina won chonso kwadwo amemela fie abibiman krekre fo tobo ansa na wase wo pre wo ho awie asem no kura wo mi ehunu no kura eden ewom te tobo ase tobo ansa na waka nyese bia nyabotre nko oh okay nyabotre yese ye ka bo sante kasa ye kasa bo a bibi ko bo bibim ye fe no bo okay tini yes wo de bo na ye den abo no chese bo abo wo di ase ma bo no na ese wo di bibi aye den aka bibi sante kasa bo egina o ma bibi ka bibi tinya abotre e de na nya ho abotre e bi kura me kan wo pese obi company bi wo pese obi school wo pre ho unu ya se ade ana wo ye nya abotre chese tobo na koye investigation fa ho kobo de wo sa anim de no na ko information ansa na waye den na hwehwemu ansa hwehwem na o ma ne hwehwem no tobo what did them wo fiti pra ko pa anya ade no o so do ho hye ade na apeso ye nim na wo ne ye baako ja maka za bonu gina o ma wo fa de mienu aka bom bibi kobo bibi amana ye baako ye se bo te tobo I see. Adishima summary amutia akoma 87.9 17 minutes after 11. Yele nana sawansa. Kwabre himan hini. Ena edutwin komo ina mejidi yese baby a wo bia bia mu a lot of questions and a lot of answers. And I say a lot of insight am pese mu busa nana. Na ene medika ka chemse komodie no we ne komodie. Enti ne yenko ne gidigidi bia. Nana last time you didn't come be about a bebu bia etabu baby. Na me pese ye ebewe na ye de show meka ho asem se konfo boni a watena yaafo ho ama konfo pa aba no yenyini mu yenyini ma bisa dem zati yenyini ma se konfo boni o ono de obi kan ye watena yaafo no ho anti konfo pa ba ya afi amanfo kora pa mo no sa be no sa ne ye ka no ana ewonchwe mu sa ukura tie se de osika no no kura na answer ne da ho kama ye ne yente ebe na se maka jo se ebe ni bebre o wa ya keka ne saa ma yente ase konfo boni a watena yarefo ho ama konfo pa abehwe no abehwe yare ni no yenyini nya den yenyini ma ade ne yenyini ma konfo boni no wa anya hwe enti wutimi nsa nkoyi konfo boni na emma enkyere nkofo se wei wa ya ade onya ade what did them konfo boni a watena yarefo ama konfo papa abehwe no no yenyi ono ne ma unyini nkyere public anya se won disappoint for do I ade no unyi ono do I wanye ne ye no unyi ne mfa ne ma but na mo se bia se ono ye konfo boni but eye den a oye konfo boni kwa na yarefo no ono na tena no ho but eno konfo papa ba ade na de oye boni no kwa wi obesa ya ade no ntimi zankoyi wei de wanya ade no ntimi nkoyi ne ma se nipa hwe no wode da meje no so de credit ne ma de ohwe woye no osa ya ade no sezi a wo yare ne de ukọ hospital bi na ohun anto ne de ukọ konfo je na awuto wa wo de credit ne be ma hen fafo konfo no chifo no thank you so mo na hwe enti de ono ntimi an unsan ko yini nkyire obi unsan recommend sa nipa no emma obi se onko sa hospital se bia ummondo de se bia nipa we nso ya ade ntimi nko no because wanya hwe enti na nyese bia o mu disappointed baako no lobi kan no dabi wow yenyini mfa ma nkoyi na ma yeden wo de no ko kire hwan se bia wo ne bia mekan wo ne oba bia ware
ene bia sebi enema enkoyie ene bia oba na ho bema foforo na wokɔ no ho na bia ye busa abɛ no say konfboni a watena ya fo ma konfa ba no nyini mo na say me am kaza because end of the day no wotena no ho dey na buy bibi ama enti wotena be jara wotimi sa ko ka say dia na wa aja be hwe no ala be wotena be jara ahwe aba ama wo sa ba back to all ade obey ya no obey dey obey kasa bia ye kana say vezi bia branch we dey o ya nanta ana abaya we dey o ya nanta na say ebese bia na no bia left ana bia na ka bo ho ya kasa ananta enjeza wonan no e ka bo ho ntira ya nana no no de we omo no banana ya kasa obi ko ne kasa we na nanta bia ai do ne jeza ne nana achi ana za ka bo ho ntira fe na nanta sa dabi twi kasa ne de maka jo se emu otupa na ne ka no so no ya ka no na kwan so de kasa obi ya nanta odi pa ko no nchemu ne yese nana no mo pa che se send nine right na chia say ya sa na left no so achia sa nti nane mienu ye ntafo omo se omo ye twins nine enter just na no the way we achia no sa na we are den achia nti yes we ananta yes nane ye nta ese ne mienu nyina se wow so the we akwan sa na we akwan what is the one way wo be fa de say na maka chosa kasa no eba with niye nana sa de okan sese say obusa say kasa ne ba with niye no obi send me message say eno no chiremu kakra say o say ye kasa nko na wo niye chiremu kakra niye adan me kan wa ha on say ya kasa no baby ti so obi akasa abrepo me free abrepo e de ani abrepo ya se tete no konfa no che ofa ebre mienu no obo ne po okay no odi gina kuro no ya abrepo so what is here enti ya kasa ebre mienu na ode bo po ene edi nya edin abrepo enti ya kasa na won ye e wo character o de dem jo na nya ze e flat e kasa e wo bibi amakwa ya bibi ba na ye kasa so what is here enti ya se menhia ya se oman ni nyina ho de ye den yehia on ze de enti bibia nananom kan bia no e wo ne ye a mo de kan nti se nipa kro person oti ase a nti na obusa amananta me kire on ya e wa nantanim wo de dem jono boss na ya e ye nta ese ye fa na anan so nani ya left ya cheza wo de dem jono na right ese nana ye hwe numbers because ye hwe something about numbers say on say ba bro focus 1 2 3 no ba eba akanka samu ba ko mienu miensa minim say wo adesuan bi wo ho maye me da bia meka me say yenko a ne ya wo akwala ya mano edin gina ho ma o spirit no o spirit no wo yedin okay o spirit wo mpre no ho what is here nti wo no spirit ade ba no eyedin na wo ba yes kono kosi woda kosi woda nti tambia no ye wo eda ye de bae yes wo kra eda krada wo krada ye nyina obi akuta bi tebia kra kwaku kra kwadwo obi a wo saa kra kosia bi wadi azia saa edin no egina wo ma wo honhom na wo de ne nante no saa honhom no ba wo ba asase so no we de nipa ebe ha no nipa ebe tete no ni nyina so obetimi de nipa bone aye den a kire no tie wo akola pe yes ye ebe ma no edin ni ya de adana ya de wo no ya fa den no ni ya fa obi a ye pese ya de ne to no na ya kire ne nwoma mienu okay ensuo ensa ni nyina kala ye pe ni nyina ye liquid but ye di bia ka wano bia wo hawa obesi ate no okay ti ye kira akwala ne sa asase so a wo bei se wonu fita ka se fita okay wonu tuntuma ka se tuntum na asase so nyoma beko ya ma wa agesa wo de no kure kure ene bobra ti ye akwala no kure so kete kura na ne ye de kira ne first no kure okay cause ye nim say de obedua no eno na obetwa say obenyina abesakra dabi ye kire no kure
and only the most important thing. Wow. Na ya kyerɛ wo nokore no cause ye nananom no one wo mo nyi ntumu sɛ Nyankopɔn obo sikani ɛna obo hiani Sa. dabi ya gitum sɛ obia ye sikani na obia sika wo obi ho Nyame ne bo hiani na obo dabi o so obia tu ana ma okɔpɛ ne de ti na obi nya sika wadamfo bi nya sika na akɔ ne ncha first asoma bobisa ne sɛ na kwan bɛ na afa so wo pɛ kwan no no wafa so da so akɔpɛ bi so bia betima nya bi thank you e kwan ben we share Chinese ni bi o no this contract yi ma me e kwan ye nyina ye hwehwɛ obi e pɛ kwan no no hu ko kwan no na afa so abekɔ akɔhia wo so wo de what ya say obi okura abekɔ akɔhia no no na wo de wo ne nsɛm but wɔno no de abufuo ene bia so de abufuo ahia nti ebi kura ma ntimi anya dan manka ho asɛm onye sikani ebi kura wo hiani no no mom ne bia ne nam obetuma kyerɛ sɛ bia me wo fanie no introduce wa ma no wo fa ne nam no wo fa no so no akɔhia wo bi ne nam na se obehia obi ahia obi thank you na ama oyiye yo na bam etu de obia wo so ayeye bia opa onko reverse mbusa na dwene de nam so e ma ne behia asa de we obia wo ne de eno ne asori anopo obia ye den hwehwe eye kwan no eti nyame wa mo hiani ana wa mo sikani sa da bi anaso ye sa de akadiri mo den ene hia ya de papa dabi ye nananom de no no yen ya understanding se nyame ne bo papa ne bo bone anam se yen understanding no obo ohiani no abo ne boafo yen meka yen a meka akanfo ba bia me masua ma ade aduro no okay understanding ne kyerɛ sɛ papa kura no wa na apɛ na wo ye na bone wa na apɛ na wo ye because wo pa ye den amam to ka sɛ nyame abɔ papa abɔbɔne dia na ɛsɛ wo pa kyɛ sɛ ade ne nyina wo ho enti sɛ obi kodi bɔne na ɔka sɛ nyame abonsam a na wo pa kyɛ sɛ enye no wo sɛ nya no na bronsam na amana ye sɛ na bɔne a wadi die sɛ supa o na de na wo aka sɛ na wodi bɔne wo sɛ nyame o saa asɛm we no nyame a me wuti meka we nche because sabi sɛ bronsam na ma ye de ade na anam kwam na ka ba de ho nyansa twe ho ne hu hia ka no akɔfo obire ya kyew wo sɛ menim de ma me ye yo ya bronsam la me hu de ba me so asɛ bonsam bi na ye but ka ba de ho nyansa twe ho na kyɛ sɛ de kɔhwɛ bonsam da bi ya de wo pa man wan wo choose sɛ wo bɛyɛ saa de no enti ye nyi ntu sɛ nyame de bɔne kyɛ ya gitu sɛ de wadua no sɛ wo yɛ den utwa yes na nyame de bɔne kyɛ de sɛ ge akura bi nyina ba wiase nka wunkum nipa kura kumfo me so makumfo enti sakra wadwene kura no a sɛ yebu wo so na bia wa ya bɔde foforo ɔn sɛ ɛwɔ sɛ wo hunu nipa a wo yɛ na wo te ase sɛ de wo bedua na wo betwa enti wo pɛ sɛ ade pa ba wo so a bɔ kronkron abrabo okay ɛne na ɔhɔ na wo sɛ wo te ase sɛ okay bɔ kronkron abrabo nti na wo akwala na ye kyerɛ wo no korɛ da yɛ bɛ wo no da yɛ bɛ wo yɛ de ka wano ɛyɛ energy ɛyɛ homsɛm na nananom yɛ no hɔ no wo te wa wo nte ase obɛka sɛ akwala nkura wo nte twi wo nte kasa na ɛdɛ na de mu ka wo bɛyɛ da yɛ dɛn ate da bia meka kyɛ nkrɔfoɔ sɛ homsɛm sɛ wo pɛ sɛ wo sua a obi te ka sɛ na deɛ na mɛyɛ a mɛyɛ sei akwala ya wo no foforɔ wɔyɛ nipa te sɛ me no mienu nyinaa mimi di banku ba ɔno yɛma ne banku saa da na obɛwu ontimi ndi yes nti bibia yɛ abotere odu level na sɛ akora so na ma ne kasa wontimi nwe thank you na so saa akora no wonyini na ma ne kasa no a ɔbɛwe because odu level a ɔsɛ yɛkyerɛ na ade foforɔ na ɔte wɔn ase nti numbers yɛ a wo ken yɛ nananom kyerɛ yɛ sɛ yɛwo akwala ɔsɛ yɛkyerɛ no nokorɛ right odu mpɛmpɛnsuo bi na ɔbɛbɔ bra so a yɛbɛkyerɛ no kɔnɔ sa na enum nsia nso sa kɔnɔ sa na yɛkyerɛ no ɛno so yɛ afutuo okay ba nipa bebree nim sɛ yɛ afutuo ne nananom yɛ nananom nyintum sɛ baako ne ekomienu ne ekomiensa yɛ nananom nyintum sɛ bayifo bi yɛ obi na bi yɛ dabi bayifo yɛ wan ɛnyɛ ofie bo dabi ɛnɛ mesesa deɛ ne nyinaa yɛ religion bi na akɔfefa saa concept no abɛhyehyɛ nkɔfoɔ tirim ɛnka yɛ deɛ no ho wow yɛ nananom ka kyerɛ sɛ bɛyɛ yɛ nana bɛ mu ɔte asɛ sɛ abrabɔ no a wobɔ no challenges bɛba but woto bo a wobɛdu w'anim ɔhaw bɛba amane bɛba thank you yɛ nananom te saa deɛ no ase nti wadu mpɛmpɛnso a wokɔyɛ adwuma sɛ wanyini a wokɔyɛ adwuma akɔ awadeɛ ne ade ne a bɛkyerɛ kɔɔ ɔsa na anum nsia kɔɔ ɔsa no mebɛkyerɛ mu wo nana sɛ abrabɔ no a wobɔ no wobɛkɔ wode wɔn na ɛkɔ anamɔ na wotu no kɔɔ no saa namu okay ubɛnum abrabɔ no bɛyɛ dene na so unum a ubɛsi ɛno ne nsia na waso hɔ
no watwere ho no wakoro ho na ye dan a ubedu wow what you say wow nana ye dan a ubedu nana mpacho yensan ko ho biem ba ko no abana wo bo no abrabo ipa bia wo sori ye de abobo bra ubetu na wonan good na obenam mu ba bia wo kona nam mu ti wo se ko no sa nam numu abrabo ne be ye dene pa ba numu na se num no numu na numu aye dan a wo besi eno no nsia no nsia na waso ho eno no nson na watwere ho eno no nwotwe na wakono ho eno no nkono edene ba kono ho eno no nkono no na aye dan a ubedu eno no edu no wow enti se wote sa de we ase a adan na wo bobra na challenges bi ba de ko hye bayifo ko wona na aka kirew se bia wo bia adwuma bi na bia ne man koye na wona na aka kirew wo fan ko hye obi oti ba bi if se wonim se abrabo na eden a wona na se challenges bi abeba ba emet na wo so forever ebeko temporary right yeah understanding is a bi a wo ye bi challenges ndie ebeba na se eba a eden a ukwa obedu Boko ya kontuo ni enti fan ko hye bayifo bi oti fi ya kontuo ni yetuo ti ya kontuo no wo ye dan a ubedu ohun but ya brainwash ni pa de ye fenzen sumbia be hye tirima be bibia ye bia no ye fi se anko yi a be ye bi e obi na be ba ye be ye wo be da ye be ye no kro no wo hene se bi wonye obi akokọ na obi akun ba nana ye kroma de se ye nyina nim se mostly se oko villages no na se bia obi kura nyini a ne bia ne sia tu na abrewa bia na duro na adwon se bia abrewa se otete de oye bayiye enti abrante bi ofie na ne brand si a na opobi de ahye no a ababa wa ha onfa kwhye no o ma kwhye abrante bia se na abrewa no I mean that has been the concept ni nyina ye asum bia yakofa de abewura ye diem na ha ye ene ye die no so no ya ntwiro nti no enye book bi no akokan na wate ade na se me dem ti yeye me beto me maame odi 115 years ansa na wo na me so no ye obi a me ben pa ti me ko no wa na o kekasa ansem wei e kire me twi no odi aze wo ka we was waiting na wo kire me kasa nti adumra me feel so me ba out na me be kekya bi me break it down what did me join as nti tene ye nti anwoma ase na ye ti anwoma ase a obi na obebo obi beye obi antimi nka so obi ayi se na manya message say kono san sako subim every back no we yen chance every back kono sa I say ye ko na say ko no sa na say 1 2 3 yes back me enu miensa yes okay namu enan numu na say numu emu be dina ma but we num na numu aye dan a ubesi nsia na waso ho what you say no watwere ho nwotwe no na wakono ho na wakono edene ba wo de kono ho na akono ho a ubedu struggle no matter the situation ubedu destination wona na nka nkire o said ya wo ye na obi de ne be ye be stop wa man arehim wa show vim se bi wo ye bi abi ma achieve ebi hu do 2 kra na nye ya hu se ansa na ubedu 8 9 10 na ma ye so go on don't give up wa amfa sa abemubuo na anhye wo mu what you say? Yes, be infama nyame. There be some abemubuo no amfa be anhye wo mu. Se nipa ba mabua ma obi hu na abosoma kotre one dem kra no obọ mpaye. Aden e dia na ba wiase. Na abosoma kotre ba aden na ba bọ mpaye dia na hu jata wo dem dia na obewu. Ebio, e wo se ye hunu se nyame wabọ ye se ne seso. Okay. Yen se ne represent nyame. Na se nipa otumi. Hey! Was ye no wabọ ye se ne seso. Enti edan ye wo asokwa nyina. Nyankopọ dan ni mu enipa na wama ye tumi ama yesie. Enipa ne sidan. Cause what tumi no de amaye. No ma tumi we wo so ambọ se ne seso ne se wo de be show tribi se bibi ye spirit bi bibi ye say na de ko de ne be kun dia. Na wo wiase aba wo ti nyame asesen. Nana yenhwe nyame din ankasa, the true name of the creator. Nyame ni din because emre bia oba o ka cheme se edin ya de fe nyame bebre ho a enye sa nyame din nyame obo ade en yo obo ade en yemfe ni nyankopon odoma koma no da bi yemfe ni nyankopon yemfe ni say on say ye twi kasa makasa yenti ase yenti ana Ghana abetume hu Ghana ni bi bizanza okwa asore wan ya so me da masore de o China odi azie me China me kwa asore me kwa asore wo India me ni India fo ya ira kwan to obi pese or grab bibi free baby and Italy thank you what the azie enya sa na asem ne tie
nyankopɔn nse nyame obo nipa no ma ye nyina spirit of course ye nyina ye honhom bu we sa honhom ne ye da ye so da ye hunu aha enti wanya yonko bi a onpon okay woda kura na no sa so da ye wo kire odi besi kina wo kire odi besie bibia ba bi wa otimi so da ye ma hu eno ne wo yonko ane ne nam 24 hours 7 days a wonpon okay sa yonko no won ne ya na kan sam ye den e kire wo na ha okay enti eno ne ye fa no yonko pon ana o ma ne nyankopon na se nye ono ne creator no ono ne nye creator na se o yonko a one ne da ye bibia spirit no ono ne ye bibia nye ono ne boss ni asase na se ono ne ye o yonko pon ono yonko a won pon wow wo ye adwuma 24 hours 7 days wada wo hwan kro mo kra no ono so na America baby wo na baby no osa e kire bibia e beba be 8 months enti nyankopon enti do ba ade ankasa ne di ankasa o se de oba ade no o ma say didie no o ma ebi frɛ no nyankopon ebi frɛ no twedi ampon ebi frɛ no tete akofra mo odoma nkoma a twedi ampon wo de aze ha o ba ne di pa e de asem your boss ni asase ne di no asem to ko mu twi bible no kra wa kan wo simfiti ase no na asem no wo ho na asem ne no onyame oh yes without word no bibia ntimi nya adwuma wa asase so the word asem no bibia ni wo yira ware no first day hu na as a girl idia no yemfo minya na mewa na create word and a bam enti se waboye se ne se so dia yesu ye was atumi no se yetimi ka ne ye focus na timi bam but ani ayira kwa no yes asem yes power energy and frequency sa anwoma mi say wo kabo ma de wo hwehwe bia on sabet maka yes so kasa energy with frequency of course what did I do that say enti to so wo betima kasa anwoma mi nsa wo yabo mu no bibia wo hwehwe bia wo so satimika enu na edi enya ko nyame wo de asem na ye bibia nsuo aba we aba nti nyame wo ya asem nyame wo describe na enye ye wo ti describe nyame ti twi kasem pa no nyame obo so ni asase ni din de asem oh enti ho kakra no ye beto ho na sia na afi ye te nyame asibe ko ye ni nyame se so hwe nyame a wo gina hwe mu na so hwe nyame hu nyame wo be hu nti wo kan nyankopon a ma wadwene nko say ono ne creator no da bi na say o yonko no a one ne da each and every day so me ma word na asem no kra na wo de fokwa adwendwenim because asem when na koto asase a wa mie na no anka say me nya sika mpesem koto asase wo di ka kan anza na asase no wo to am na so it means asem ya be kan bia no ye adwuma but e be ye adwuma just so you use the energy the frequency and the vibration sa 3 ade wo ka bomu a emre bi ba mba break is 3 no a kira wo ti de ma obi timi bodua na ye adwuma obi bua wo ka asem mi wa no ka asem kwa dabi se bia obi ti wo se bia ye de ye fie de ye hia nko a wo beto nyia mu sa wow obeto nyia mu sa and so wo create ama ho cause obi a on the world into the wo be ka no na ye adwuma wunya ka wo create ama ho ti o so hye sa de ne nso ai so oba bi wa so onyema wotimi nyem 6 months na asay we used to the word 6 na shana dwenim the time you obanyim bia 6 months you do per say essay ko wa create word no na say do oba dwene no ndi oba susu was what Paul said is so eti de wo susu de wo dwene de wo ka ebenya effect also enti say wo dwene adwene pa na ka asem pa eye papa ma wa ebe papa ma wa na say wo dwene adwene bone na ka asem bone a enu nti na yen akanfo no ye yi apaye ye mompaye ye yi apaye no empire ye prayers and apaye ye affirmation you affirm the truth o kasa kire wa spirit no okay you affirm the truth like two different things yes empire bonko and affirmation so nko affirmation dia o kenya wa spirit no what did them o ka me kra kwadwo thank you kra kwasi yes kra kwasi won disappointed me that na me kwa ya de me kwaji me kwa ya me ka ma ne fama me ampa so kwa de beka yes so what kasa kire spirit no spirit no ye de ne nam wow spirit ni ne nam ye nya no obi a ne nam ko nya me wonsa me bibia wo ha ma obiem wa ma wa dwene no wa ma spirit no e de ebie no wonsa anya wo wow yehu ni pa kro ye ya ye be very powerful
What na asem ni gina no. What as you try to know your true self. True self ah. Baba be powerful. Because the true self no baba whereby ya wonim waka din no energy e carry. What did the major na say? Energy aka din ni carry. And I was all powerful. Because I can't remember there was a time when I'm in so forbidden como Reverend Kofi and Sansasraku, Ashton Baptist, or my head pastor. And what I say, Uba Ghana Hasia, ye bompa ye esin Krubi, and so ye like Edema ye hear no yes. Ye bon paye say yen sankano and remember that. At the end, why? Because empire bo enko and affirmation. Yes. Wow. Adeshima Mutia Kuma 87.9, just about 20 more minutes now. You did you make it affirmation no and ye empire boy and any friend the age I was through within one till now and then kophobia fast sekasa our father no but na me say na dey me breaking it down but me because and only affirmation okay what the as here and a brony ba obetro no brofo no ye dane no and the age I was through within one till brony brofo no try no and abedane o me na be twi no o me na abedan na ye ne sa ba no kuremu pa no se me tenase na ma break ye ja wo soro no akosi a obohun say eno ne the true affirmation ye nananom di ja ye wow yes ye apaye ye paye ye fiem because energy no wa ha what did the bejo that say ti me hu ni say enwoma na ayeden ayera ana nkofo so agya ne sa nti say unya kokoduro na okasa kire wo say ebia mekɔ ha de mekɔ ye enye yi a eye den ye be ye ade na enye yi wo de omo kukum ni bom da prison ya kubusa wo ada na planning say anadwume kwa kukum akwa no ka kire no say akwa we ne me twitwa no rough wo create word na ye adwuma no kwa me boni tirim tuo miensa wotimi kwa ka na day before che ne namfo akwa na da menya no me boni tirim tuo ba miensa na so kan ye na ye ho what create to creatiness or the vibration and frequency they come up bo sa ade no ye adwuma onti wano no de ka asem no so ye very careful enti me wano enka asem kwa menka asem kwa nana ye share this word me fan say ya empepe ya na ye ta ka se bia nana no mu enkra ta ka so ye nkonkonya dem ana se bia we de ye nkonya din me pese that two words no ye hwe nkonya dem ni nkonya din no aye like ye nkonya dem ne nkonya din on say asem na aka no kra me se me boawa ba mu ye pa dia se bia stu me adia ne nkonya se bia nkonya na ayetena so ai stu on no kra nya ne twi din papa ne ye ka o ye no kra ya sa se din no akonya na yetena so na me ka yes ya se din no se bia we kwa yeti so kwa se bia ya akonya on say adia ne akonya on ka twi ni ye sa yes sesi amabai eno na ye ka o sesi amabai me kwa se me fa de we nko Dabi. Iti me kwa eja. Eno nkwa ne ade etena so aye kwa ye mpegya nko. Ye kɔ ne eja. Enti enkoja dem. Ona nanom akɔ atena so na o magya aye den. Agu wo. Enti nkoja enye nkonwa eye nkoja. Na se wakɔ eja ho. Wo tena so a wo kɔ abegya no ho. Sa. Ye tena so ye mma so fa nko. Wana awuam ye na konwa akoto adaka mu. Because me be ko mi kro me say ye kɔ nkonya dem. Ai. Si eja nkonya din ye ko na din no nkonya din ye ko nkoja dem na se ye ja bibi de na natena so no wa fa nko waja e na ode ato daa bim ene na wo kwa kwenti eye nkoja enye nkonwa eye nkoja wow because ye koja ho obi anu we ya metena so me kwa me ja na ha me fa nka me nko enti de wo nananom e ko ye o ja e de to wo no e dem wo na wo ko no enti ye koja eti ye nkoja dem enye nkonya dabi 87.9 ana wona nanu so no sebi wotara konwa so ofadin bi ene ya pru na konwa na da ho ti we ye nkoja din wakɔ eja ho konwa no edi ade ma konwa no ena wo afa ese edi a ono akɔ eja ho thank you this really ya de ma konwa no enu ti afa ni nkoja din wan fa din no kwa edi anda eda konwa so na wa ye den wafa na se din e o dada e wo eda konwa no so ena wo wafa akonwa na ba mu no ne nkoja no ha koso koja no ho what the as the twi kasa na magajo se want to obu am break ni down wa on ti ase da eye nkoja enye nkonwa nya ase aja se
we are not there. Nyehwe say. Na bi na nkonya ya de be tren konya masa fa konya bre me na mentena so. O kwa de bako. O sori wi a wo de bako. To kwa wo gya no ho. Nti nkoja. Ade a ye kwa ye gya no ho no. Ya tena so wi a ye kwa ye be gya. Nti nye nkonya. Da bi nye nkoja. Nti ye ko nkoja dem. Na nanom tena so no mo ko no mo gya. Na e ban se ne ye ka nkonya. Se maka kasa no. Ebi na me ka enkra de yi. Kasa na dane. Ye kasa nyina no na eye den ketrema no bebra da ne da because per de wo kire mu sesie say ye enkoja din a na wo ti ase say ye din a ye gya no ho na wo so ko fa wo ba ti ase different say bia ye enkoja dem da wo ye eye enkoja din that means say edin na fa ye no e wo akonwa eye bibia na obi te so yes ena onya asa din no yes ena ne ye de ato nti eye enkoja din yakwaja ho ye otena so no wagya no ho enu saa din na wo wafa what you say ye ko enkoja dem ko dem wo ko abekwa ko to se enkoja ne guo unko to se guo because o tena so no mo ko mo gya no ho yes ye enkoja nye nkonya dem me de no me ka ebia ntema se ne bare mre bi ba no bo so otena se bo se asam na da na kwa mu no cause wo bia di ene wo ye nyina di ene mu utimi nya won hwe wo ye hu bibia enye ye no kure na me ka kire wo no ya za wonti bi da enti be yo se ne nsem be na nkonya dem nye nkonya dem ntina nanu mo amuka nkonya dem no mu jai ye nyina si ye nyina ye ka bi ba de meje ne se akoye bibia e wo se ye ne kakra na nipa beti ase. Okay. Yenhwe nipa bi etimika se nipa wodi nipa bonini. Na boni nipa bonini. Boni on. Na nipa cho be microphone mami. Ayo. Boni. Ya ka boni ya ka so bi ye nipa bonini a. On se ya ka nipa. Yes. Me ye enipa dua. Okay. Me ye ene papa edua ye nyina ye dua wo. What the other is we nipa dua. Yeah. Ye nyina ye dua. Etimi ye enipa dua. What the other? It was set bia me dan nepa adi. Ne kwa za me dan bibiboni adi. Ene na eba no. Ye kronkron. It was me dan nepa adi. What the other? Ana we also ye there we nipa boni. Thank you. We ye obi a obo ene no eba na ye papa na ye holy no. Wo mane ne kwan. Wontie ni no obo ene no. Okay. Ti we papa we nipa boni ni o. Won so ku maami ato. That means ene ne kasa kire no kura wonye den. Wontie obo ene no. Obo ene no ko ene na guide ye ene ne na direct ye menye we. Memfa ade wi akoye. Wote da be kire ye be chew jai but ene ne kasa kire na ontie obo ono aye ne de. Oyo no aye ne de obo ene no. Tias we de wo ye nipa boni ni obo ene. What the azia ha wonfa ene ne nya den enya adwuma. Why ye bone and ye one wa create won wa ye on na major no wa twetwa wo bi atwaniti ye kopie so den na black odwo yes why ye bone one wa ye because ene ne kasa kire wa anya den wantie ti wo na wa ye nya ne no wa ye bone wa bone no wa fa ne na anya den anya adwuma. Wow. What the azia nti we wa ye bone yenhwe tirimodinfo modern onze kasa tirimodin no wan cheche mu ya obi wa onti ase tirimodinfo ai ya kasa obi ye tirimodin ni anje se the wicked man ne bo anyesa na twi kasa na party epaka what the azie me be ma example bi okay sesi a maba adwuma mu a o boss aka kire se memma obi a anye den enwura ha yedu wasoma boss aka kire wa no medu aso so umma me nwura ha adan so a onka hwe what the azie ti wutiri mu ye din umpeso be ma me information bia enti papa we batum no bi na da so gina si twa akwa no wa ma de na ye dinama yo wa ma na ye dinama ye because o kasa ne ye nya bie ene yak okay let's say o kasa ne nya bia act upon. Thank you bani pa no ye bia on few on no siska no on fa ma tini mu ye din on chire mu nso on chire mu wo di azie ti no obi ti bi ka say
akwa wa manwama ye denama yo na de ade na ye denama ye no so ye wicked say nye wicked me ko je visa me ko ye no enwama wo se me de ko no akwa bi ankyere me mu ye me ko ye se me san mra fie nti obi fra me a me ka je se ja wa manwama ye di no nwama ye dene nti wo ka so obi tiri mu ode so apa akere se nwama so ya ye dene wo pa akere se enwama na ye di because we nya information enfa solve sa problem no nti ne mama ye din aye quiet to obi a beka so we tiri mu ode fo no na se wo ye obi a unhu na dwene woni ne ya de opa so wo try na unhu de opa akere won ma unhu na dwene won kasa obi tiri mu ode nya se bia wo ye wicked that be wicked no crowd ko brofo kasa mu oh ya kasa obi ye wicked one a weak and a kid. Oh, okay. Kasa ni no makabo. Wicked. Me the painters here. Me bucket wa. Abeka paint na gu form. Paint you get be paint them one say. Me to ba frɛ akwala so wicked. Ebi because only oni hwe. But wo me no bot pepepe. Wanyini wonim boni nim papa. Me the paint be ade be wa hwe agu. It's we a wicked, you are weak like a kid. We are weak like a kid because as I didn't akwala no say dey. Oh yeah. Yeah. And I open you why you are weak like a kid. And what you need for akwada. That's it. Nyese bi utiri mo den. Dabi. Mr. Kasa no ya say Kasa bebre. Like ya kasa obi tiri mo den like onye wicked. Dabi. And kasa obi ye wicked so onye se bi tiri mo. Dabi wo ya ne nwoma say akwala. Kasa no mo fo no Kasa no. Omo weak kid. Yes. And I'm wicked. Yes. Say ya kabom. Enti bibia no wan to obo a onte enwama ni biase. Wow. I don't know sadana ba me ka bibi say brofo kasa mu. Twi kasa mu na brofo kasa ye den. Yeah. E free buy. But wo kan nipa bebre mpese on beto wase. So twe the whole world. African prayer why. Nigeria ni ka brofo no oti obi amfa nsere no. Dabi. Liberia ni ka brofo no oti obi amfa nsere. Dabi. What is here? But Ghana ni ka brofo na ati awe de be yodi. Even China ni na se bia even New Zealand. Adendra. Because kasa no ye na ye kasa. Tina wuti na yesiri no. Kasa no mo kasa no fa ye twi kasa. Wow. Tuti a big deal ma ewiase. Twi kasa bi ti say customer. Broni kasa obi na customer. Twi kasa m so. O person kasa obi o customer abeka ne sen. On say ebobo ye hunu ne ya kan ye. Say beka customer no. Thank you. Broni say you auto na de ma no ye na customer. And I was to Chicas, one and I said, wait, where me cost to Tomani. Me cost to Tomani, in a customer. Costo. Or costo. That's a costo Tomami. Yeah, continuity. Like continue buyer. Thank you. Where you me cost to Tomani. Or costo to a mammy. The beer. A mammy. And I am a customer. Thank you. Never a customer. It's a casana no English. Tina we are canning who cut English tipe. Yes, now, customer. That's it. Like must be bonika say customer na say bia otomade e de bia akotobi enti obefa say oh we dey am customer enti nananom so be kan say we dey e de bia okoso toma me we am koso toma ni wow obi okoso toma me the same kasa eti ya kasa no say me to me bo a kire we ni English e me ntanka eno ka obi eno nya adwene enti me ntanfa o mabambese esua ya yetwi no what did I mention another? Oh, say, because a bit is a bye bye. Nana bye bye, you watch no. Bye bye. As I just say, bye bye in the tree, you're back in the tree saying. Okay, bye bye. I said bye bye, though. And your brony casa. It's your back in the tree saying. Say, so bye bye. Thank you. And then a bye bye. Say, your tree casa and a brony. A tree casa. Sir. Yes. Says, yeah, maybe I may come crying. Now could jump qua airport. May qua was say, Nana. Bye say ye mu buy. Yeah, bye ye mu. That's it. Distance be da ye mu. Ana broni afa no hen bye ye kasa. Ya pretty distance. Bye you. Bye ye mu buy. Ye mu buy o man ba me ko uzo ko. Ye mu buy. Na say me fan say bia ye ko bom bia ya say. Se me no nyina na tra kam. Ana ye ko du airport na me ko na wo. Na me sign nti ye mu buy. Nti bye. Wow. Kasa. Nana, what do you a few minutes na yeko? Bebe say ye hwe kasa we akonhoma. And then me gidi say mema no nyina obi ayi akonhoma ansa na oba adwuma.
akɔnhoma na nsɛm no dɔɔso nsɛm no deɛ ɛbi sɛ woapla ne paa sɛ wobɛhete me but akɔnhoma deɛ wɔ mu ne yɛ bɛrima na ɛbɔ akɔnhoma mɛboa yeah asante kɛsɛ mu no koraa no ɛyɛ akɔnhoma na yɛnka ne yie okay because sika na ɔde ma wɔ no ɛyɛ ɛkɔm ho nti na ɔde yɛ dɛn ɛma wɔ eti ɛkɔm ɛho ɛne yɛde ma wo kɔm ho ɛkɔm ho eti sɛ ɔde saa sika no kɔtɔ mpaboa a wokuru bɛtumi no wagya awadeɛ wode kɔyɛ biribia ni kɔ sɛ woyɛ a wobɛtumi no wanya problem kɛseɛ pa because wabɔ wo akɔnhoma ɛyɛ kɔm adeɛ ɛkɔm yɛde no aduane ɛwɔ fie ma nkwalaa yɛfa ntɔ mpaboa yɛfa nkɔtɔ atade ɛyɛ kɔm ho nti na ɔde ma wo ɛno nti na yɛfa na sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkɔm ne nkwalaa ne ɔbaa no nti na yɛde ma wo nti ɛyɛ kɔm ho na yɛde ama wo na yɛfa na akɔnhoma akɔnhoma enti yɛmfa akɔnhoma sika nkɔtɔ kaa dabi na sɛ wode wopɛ sɛ wawade egu ne sɛ na apɛ sɛ egu na sɛ ɛyɛ kɔm ntia ɛkɔm ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ aduane nhyɛ to ofie hɔ nti na yɛfa na ɛkɔm deɛ yes na sɛ ɛkɔm sika no thank you ɛkɔm ho nti na yɛde ama nti akɔnhoma na mepɛ sɛ nka yɛkɔ agya hɔ soro no kakra but yɛhwɛ mmerɛ yi a yɛagya hɔ soro yɛde yɛfa nhyɛ da foforɔ bate na yɛmfa yɛagya hɔ soro mmerɛ no nyinaa nka saa asɛm ɛyɛ deep papapapa kɔmbɛgyere sɛ amanfoɔ ɛpɛ sɛ ɔmunya that insight ɛyɛ deep paa but waka mate time no ɛsu a mate but mehu ne sɛ yɛma ɔmo nte yɛ kasa no asɛm mmɔ right because kasa no yɛanto yɛboa ama nkɔfoɔ ante ase a ne yɛwura mu too much ana akɔyɛ sɛ deɛ yɛkɔ into religion sɛ si a deɛ nyɛ religion ase na sɛ akɔnhoma no yɛ kɔm sika akɔnho sika okay yɛmfa wei ntwa to agyapadeɛ ɔho sɛ because mesi papa agyama agyapadeɛ ɔho sɛ deɛ ɛsere koraa sɛ obi ka agyapadeɛ pɛ na ɛkɔyɛ te sɛ ɛyɛ bɛrima na de agya no me papa agyapadeɛ dabi ɔgyam kokofuo dabi ɔgyam yɛdan bɛɛ miɛnsa biribia yɛde bɛgya wo bia ɛyɛ papa a ɛbɛboa nipa biara ne ɛfɛ no agyapadeɛ biribia yɛde bɛgya wo a sɛ nimdeɛ koraa ne yɛde agya na ɛbɛboa afɔfoɔ a ɛyɛ agyapadeɛ saa ɛnyɛ kokoafuo dabi nyɛ kokoafuo ne yɛ honam mu adeɛ wote dɛm ne dwara yes agyapadeɛ yɛ biribia yɛde gya a ɛbɛboa waboa afɔfoɔ wagya me agyapadeɛ yɛde gyaa me no ɛyɛ papa na sɛ ɔbaa bɛtumi agya bɛma bɛtumi agya ɔbaa bɛtumi agya bɛma bɛtumi agya yes but yɛayɛ amana kɔyɛ sɛ obi anim sɛ papa na ewu a wɔyɛ na ne ma yes ɔgyapadeɛ yɛamana kɔyɛ na agyapadeɛ me papa agyapadeɛ sɛdeɛ papa no wuyɛ na afei ne yɛkɔkyɛ no agyapadeɛ afei ne yɛkɔkyɛ no agyapadeɛ daabi ne nnwoma ne yɛkɔkyɛ agyapadeɛ nimdeɛ a yɛde agya wo a wode boa afɔfoɔ nyɛ material dabi wow sɛdeɛ mete a menkan deɛ me nana de agyaa me ɛna woka na meka nti agyapadeɛ no ɛnyɛ fie dabi wagya me ade papa aseɛ sɛ obi abɔ bra abrabɔ papa wedu abɔ bra o yɛka brabɔ a ɛbra yɛ ade a wabɔ ama biribi afiri mu ayɛ dɛn aba ade papa bi afiri mu aba sɛ sɛ wowɔ mba 10 na ama 10 ni nyinaa yɛ akɔwensafoɔ a womɔ bra o ba deɛ wawo 5 na ne ma no nyina weyɛ doctor weyɛ lawyer weyɛse ɛti because papa wabɔ bra o papa wedu wabɔ bra o kɔ wabɔ ama biribi afiri mu ayɛ dɛn aba ɔte aseɛ ɛti saa ne ma no sɛ wei kɔyɛ doctor judge wei a yɛtumi ka kyerɛ sɛ papa no sɛ papa wabɔ bra na sɛ nya abrabɔ no sɛ wɔte si adan daabi ɔwɔ sɛ ɔbɔ ma biribi firi mu ba sɛ wasie dan na dan no bɛboa afofoɔ a sɛ wone wabɔ wayɛ ama biribi afiri mu ayɛ dɛn aba aka just a minute enti yɛntumi ntoa so na sɛdeɛ medika kan no ɛnsɛm a ɛgu m'anim a mbɛsɛ mbusa wo no dɔɔso because sɛdeɛ ɛwɔ sɛ yɛte yɛ kasa no ase na yɛhu nipa korɔ a yɛyɛ no ɛyɛ very very important ɛne ne hia paa because yɛte yɛ kasa ase a ɛnɛma bebree hɔ a ɛyɛ very simple a ɛbɛboa yɛ ama ɛsɛ ɛnɛma bebree hɔ a ɛsɛ ɛbɛboa yɛ ama yɛyɛ yɛ no nso aba mu because sɛdeɛ wohwɛ a biribi ma mu ase a na yɛwɔ nipa pii nanso nneɛma asɛ yɛakɔyɛ second class citizens yɛ na yɛawerɛho sɛm nti we are really privileged sɛ na yɛnya wo a wakyerɛkyerɛ saa nsɛm yi mu na megye di yɛ sɛ mmerɛ sɛ mu na yɛ na wopɛ den ɛne nokorɛ sɛ wo sɛ museum na mebɛbie no mɛbie no 1st November
Okay. Nti Nana, okay, you come as your kakra. I think it's one of the biggest in Ghana or so far. Okay. So far, it's 10 acre land so. Oh, Asante Himai. I was Kwabre Himai. Kwabre Himai. Yes. Bibia. Me pese obia ye bi obia behwe ne so ade. Okay. Oba obefi wa akọ no abaya abode afoforo. O se e ma nipa hunu nipa awoye. Right. Kosa no ne ade aye se me hu sa atosi ni wo ye kuro mu apa. Se ya mankwala ni nyina yira. Obehu obi no abona so be 20, obehu obi no atwotwo no obehu enyoma bia o mu ye bia no emfa ye kwan no so. Because we name the true self. Into obia de bibi ba obetime na say ohwe TV o che radio obeko bia no afa ba wu nipa wo ya na ma ye powerful na hu kwan ade saade na be fa so na say museum no wo Kwabre Himai Kwabre Himai ubia no on the 1st of November. Yes. Na say afi we yam okay do na ne do e beba wo ba beba be hunu nyoma bia o say ba wa akra hu bi da o say ba na esua de yes on Egyptian bombs no yes we hu ni nyina bi okay so okra ko Egypt yes okay me ko Egypt me se ma konantin kroni bebre so e penim de na me ko oba na mu se akanfo ni kwase ejeja ye ho wow yes because we kwa pyramid no kakraka it was 481 feet pyramid no oh Egypt tokro bia na kwan edi wura me yaketwa bi nti wo fra wo cross ha na ade akosoro wo de akọ 481 feet no wo du wona ye ka kire wo se na omasie pharaoh bi ewo ho pharaoh ni efe no pharaoh akufu second pyramid pharaoh yesie no efe no pharaoh akenten third pyramid pharaoh yesie no efe no pharaoh tutu ankama over the achire me no be ka wansem all right adeshimama Nana Sawansa Kwabre Himai Hine ena yeni nanya exclusive interview on Akoma FM 87.9 and 7 Dawson nanso we yebeye no kajabi anya sanana yes ye kajabi ye kajabi na da chi beto aso